enti wotie ya na so share Facebook am serew ye nyina ye nsua de ye se ye hwe wade asase ye nkrata be na wo behia enkrata be na behia beboa mo wo wasase a wadi edimu na wo de ba bi na wo yeso adwuma ya amase krache wasase we na okofa ndencha de aba ebia no hene na wade asase ma wo kɔ ne krachi anase onu edefo anase yetu no foforo baaye no abodawuro efre se obia fa ne nkrata te se de adwuma ka se kase ne ebodawuro no sense asesem ho nyina wo nkrata ho nsem bia no fa bra ne secretariat wo de wo se wa ya asobrache on fa nkɔ afi obokwa koye wasase so adwuma ebebusa se nkrata de ba no na indencha na nkrata bia ne nana ene sa yampa fa bra ne anya ne foforo fa ma so no ayasem enti ne ye kan nkrata asem ebi ne de ohu kwa mu students ye de na kwa mo hene de ne eye se ni allocation paper ye kan wasem no enie wo so akwaji asase wo a unkuta allocation paper unkuta site plan wo so wo asase ebede me no mienu ohu se wo asase ebede ofa ono no ye de asase wo asere nsa no se wonnam so ho bi oyeso adwuma obeto se wo yeso adwuma ne ebusa se o krata we a wo se me de ama me krata bia ya ma me krata bia no anse me betuam sika na ye de asase na ma me sa ne mo wo kotibu yi de wo ma me mra ho na ye hwen krata sem de hia me ye papa enokre me de ka kasase mo yi na nse me ko court ba bi na court na me koye no enipa mienu na omokwa asase ba ko ho ni so bia mfa ne krata mra enipa mienu na ekwa asase no bia so kuta krata eho ena yesu bia mfa ne site plan emra asase ba ko no wo hwe site plan we na we die da goso we su die da bechem emu so asase no nyina ekwa asase ba ko no omoko ba krata no so de obi ade da babi a chese emme ho chese odwene ho a won chase obi ho no ma onye tue sika no ma asase ruwa ne se pe enkata ne de oni adaje wo kan mu kura hunu se we wa ha na wo fe kenkan ibi wo afidie no so baby kura wo se de oto asase no wo so wo san kura no obi ato be se mfie du nim ni onsan wo da koto dem wo tue wie krata yefani agro krata di agro what tue sika ne de nanso so obitimi ju asase efiri unsam krata ti mo bi kodam obi ejapade pa ne dia enso krata nti ye jefri nsam so obekwa kodam krata nti ranche ofase masa nso ho ye pa so anu nti asase de se de obre ya otin fifiri no na wo ko pass asase na da chi bi wonya ba bi du ti ato no e so wonya adaji ye pa na wo hwem ye e to da nso so a wo ti so hwe krata na efiri ohini bi honom na so wo hwem pa no na ni pa wo san ye na otim ye no nya ohini na enipa bi na afa ba bi akoye krata ni bi ana se yakonya ohini ne krata ni bi e na yafa kuntunase kwan so ana ye tintim ne de abrewo nti wo a wo to asase no sempo obi ho na akosi ni so de bia se ka no obi atimi to asase na so nye obi a ne timi ye krata se ye wo dia asase ne ye wo dia wo to no nche se wo betimi aye so krata sempo ye wo dia e na apese wo ton a wo a wo koto no busamu ye onno ohene no se onye ohene so so a so ne nyina akọ ohene no ho na ka asase kro na opese wo to no opemu nkyeremu na hu sa ampa onna ene dia na senye ne dia nso so a enipa semasi ena ene dia impo cancel ko anse de ofam chechiremu no so ko cancel na ko pemu nkyeremu na wanya asase nso awie no se ye kan dodo na ato asase pebre sa bre pesi na manfo to asase sa bre bo ko asase da ofefefefefe pete mo asase kama ensu ye se to na pe na sa asase obi dia ensu obi dia na waje na dia boso enu nti se oposo to asase pa mento no pebre ena se eho e pebre kura pesi na o to asase a e ba bia ensu twifa ho nso a obehu e de ya obehu no ena wato asase wie no se opese osidan na okọ council na akọje permita council no kwan se omusi hu kwan se asase ne si ofie no anase mensi ebi kura ba bia akọta asase no kwa no eni kwa se bibia ho ntimi si dan ho nom
na so woni ana ho ntini aton ma wo gisika so enti cancer otimi si ho kwan wo de fa ba bia enye enti na to da na e betra ha na ye kasa ba bi wo kwa tu se ho ye nsuom ni ye twa anwa gum ni ye twa anwa gum wo ba twa anwa gum asi ni kama na so nsu to nso so a e ho na be hu asase wura so enti enkofo bi so okrum ha se a Fredu a wo ha dwen omutimi ko tisika e be gi asase bebrebe nsase ya kabos wani butai omu nyanse e ba be estate say ye day no muntimi si dan akokra na ebuo ba ma obo hunu muton no maako eno so munni hu sa kwan no say ojigu o se mba be estate ono a uhu se wasi ayi mukasimpo no ajegu ho bu na ebuo bom ene oton baako a etimi tua ska otua ni na ehuka eno so okoto bi sa afri obi a oye estate ho no ma abra won si dan no asase na okoto afri no ene ne nko hene no ho eso ka chense mpesa me no ko hene no ho wakasa da bi a me nkotua sika bi amfama no kromo sika tua basabasa ne yaye de mumu ya bayi eno aso ya wasema sane 10,000 amount receipt bia nsan kan wasema sane 10,000 no afre no phone so unsaka wasi ansaka wasi yo ni akase aka 50,000 no gusu no otua receipt ba hokura sei oni bi no gusu a otua ko enu nti ade a ehu hia ye pa so so betua sika akopasa ase dia na so mo ni ada ho say ye kan side plan no kra no allocation no fencing side plan no adanse ni so side plan no kra so no ebi ni honum sa enu an so otua sika no aje nkrata no sa eye allocation no so no ade ba ko edi mu pa ne say e kire ohene no e kire akwan allocation no so no be mu ohu ohen kra wo ye na address nyina no ba bia wote nyina no e be ba allocation no so mu ohu dibre anase ohene no bobre ni nyina so ohu no na se wo hwehwe no o kire bia ohu ba bia esese woko amanfo ato amanfo nsa se okurum hanya asem ketwa sana no mekan ha sei so obi koton ekoto asase furu bi ho enipa no onye ohene o otoye no ho ohene efia otim no okoye no eye asanteman asra na ni bi esen ho ena ohene ntuma ya ode ya fahye ebi nso so ode nakonya otim no ode bi agu akiri saa ena di ono so aye ne se won na ye chiame wo ho no so onso efura ntuma ni bi eno wan se ohene pia do hu saa no se ohene nanu gina no am sa ohene ntuma ya ode ya fahye timbo bi ye ohene anase timbo bi nya asase dia ene enka ensase anka wo no nye ensase ketwa se ohina asra na ya na se asantema asra na yi se bi se obi fie na se otimi to ansase dia ene enka ensase anka manfo to no krumo ase no ni nyina wanya ni da ho akoya me kan susu no chese enye se bi a wo ye ya bo akonwa bi krama no o ye de hye de na so oni akonwa bia ye ma no tumi bia esusu no o hye ba bi ifie no ko otimi no kwa no obi fie yes won han wo se won tram kwa enem so fensase a woton it is a private cars a hodo amanfo wi obi timi beto a sticker no da tachiri ushia na so yo hene so no boa onte da etu ko hu ni sa ni din ko so mi hu ni car no kwa na sticker tachiri o ohene sticker ni be tachiri enti mi hu ya ni se bia o yo hene mi hu ya nka usika no ye dia bon kwan di dada enti wo de moni na ho amoni na ho no ma asembeto se nkofu wese so no se wonya sika so a sika na wonya no so no enema ode ye no uhia na chese enema se basa na we se obi akoto obi asase wato ekes bese edunsia ana wuyi plot ba ku bia so a wuyi ma auto no bese 5 million ene sika 5 million na enipa no okoto ye no ni nua pani wa abrochire ana wasa friend phone so onza asin bebre ho nde be asase ni sika bra ne ntobi nwoma ho so kojofuro me efu oto agu ho ena ono so asend this number e kire hu se nkofo ne to asase ne ma no enyo mu dia no na nkofo na eto ye na sa akoka kire ne se oh enipa na oyo hene no kwa no enche kura aka kra bi ne etu no enti epeska bi be sa de pushi ne etu no ntam na akoya sa aferi nua ne se niska se mame
na yɛmfantu wona akoto obi wona akɔ akoto obi ade yɛ ka sɛ moni na hɔ no ebi ani o moni na hɔ no ɛnɛ hefa ne ɛtɔ asase 5 million ne 2 million so ade na afuanti na wotogu hɔ bebrebe nko a ɛnkyɛ ne ɔno so anya asase na ɔtɔn ebi a 2 billion ɛne deɛ bro saa na yɛ sɛ wo deɛ wona yɛ asase wura na asase wura nankasa deɛ ɔte hɔ bɛkɔ na ne ho kyerɛ no ɛno nti wonya sika fa sika no yɛ adeɛ de mfa so bɛbrɛ wo na nyɛ sɛ wo deɛ wanya sika no nti no dodoɔ naa no sɛ bebu sɛ bɛsɔn yɛnkyerɛ mu nyansa woma na kwankyerɛ papa no na ɔno deɛ ɔpɛ no wɔyɛ wobɛtɔ asase asa atua kampere no ɛno nti na ɛba saa sɛ ɔhene bi akyirɛ ho bɛda hɔ sɛ ɔhene bi dia na ɛkɔ ɔhene anim a ɔhene ne sɛ me deɛ asase no sɛ wopɛ deɛ a saa bɛtua ho ka woyɛ sɛ ɔhene ne bu me ɔhene ne bu sɛ wakɔ wie obi adeɛ anaasɛ obi akɔ wie obi adeɛ atɔn ama wo na sɛ ne wura no abɛgye na sɛ wɔ sɛ wɔtɔn a wopa tɔ wompɛ nso agyae nnipa no atua sika no ma no deɛ ɔnam no baabi wopa akɔ no kɔgye sika na wɔhene no ɛnam na yɛmu yɛ nti no ɔsɛ bi koraa no a mentɔn ma wo sɛdeɛ ɔmogye sika no ɔmogyeɛ no meyɛte so kakra wopa saa bɛtɔ ɛnam sɛ sika tua mpire no yɛ ana ɛya nti ahumɔborɔ na ade ne nam ɔsɛ na ɔhene no abu me ɔhene no ayi sei ɛso na ɔhene no na ɔnim ho hwee wo na wopɛ sɛ wotua sika mpire no na wotuaeɛ nti asasesɛm deɛ da bia bɛtena a yɛbɛka sɛde da biara no ɛyɛ kɛgye tia ɔmo se sɛ bebu sɛ bɛsɔn ɔmo mu akyirikyiri no tam bia no mba hɔ na ɔmo nyɛ nda hɔ a yɛbuo mu no saa pɛ na asasesɛm so ɛteɛ nipa no nyɛ ne dea nso so ɔbɛka no dededede ade baako sɛ hia pa ne sɛ krataa no so no bo ni atwerɛ so 100 by 100 sɛ ɔpɛ nie pa a wa wotɔ no ka wo de sɔvi akɔ nso so a ɛno so ya na yɛ no nko su mfama wo ebia atwerɛ no so 100 by 100 nso so wobɛkɔ ɛfɔm pa ne saa ne teɛ ne nyinaa no yɛ a sɛ de bɛyɛ a ho bɛtɔ no nti na meka ne saa wo so fa sɔvi ane ko nko susu ma wo sɛ de bɛyɛ a wobɛnya ne yie na nyɛ sɛ atwerɛ no krataa mu na so kɔ fam a ɛnte saa nti nwa afiridu a asasesɛm deɛ ade a sɛ wobɛtɔ asase na ade bɛkyena wo nsa anka de ya na ɛya jo ya na ɛyɛ pa nti a yɛtɔ nsase no yɛmi ani na hɔ sɛ de bɛyɛ a yɛbɛtɔ asase ne asom bɛdwoɛ ne yɛda ne yɛada meda ase nkratasɛm no ɛno a ne ɛgu so no na ndɛnkya ne ho asɛm a na meka